Abusuafo mema mo nyinaa akwa ababa dwumadie foforo kra me de brem wo LEARNAKAN adesua bia ha. Dwumadie yi matudin se LEARNAKAN nkomo tiawa dwumadie. Na sɛdeɛ munim dada no wo LEARNAKAN ha no ye motaye a esi ye ne so ye miensa. Sɛ yɛbɛboa wo ama watumi akenkan atre na waka akankasa no. Enti saa dwumadie foforo yi a mede brɛ mo yi megidi sɛ ɛbɛboa ama wakonkan wo de titire botaye a ɛtoso miensa no mu a ɛyɛ kasa no ka no. Enti yeye ofa a edikan wo dwumadie foforo yi mu. Na ɛwɔ saa ofa yi mu no yɛbɛhwɛ nkomo tiawa bi a ɛfa nkyia ho. Enti gibre na wɛn waso tie na megidi sɛ ubenya emu mfaso. Yɛnhyɛ aseɛ. Maakye o. Yɛnua ɛte sɛn ɛyɛ na wonso menso me ho ye yɛda Awurade ase. Na wokɔ he? Merekɔ sukuu. Wonso wokɔ he? Merekɔ adwuma. Yo, ɛneɛ Yɛbɛhyia akyire yi. Yɛbɛhyia. Maakye o. Yɛnua ɛte sɛn ɛyɛ o. Na wonso menso me ho ye yɛda Awurade ase. Na wokɔ he? Merekɔ sukuu. Wonso wokɔ he? Merekɔ adwuma. Yo, ɛneɛ Yɛbɛhyia akyire yi. Yɛbɛhyia. Wayɛ adeɛ bɔnsɛma wo ho. Afei ɛduru so. Sɛ mekyia wo a na wagye so. Sɛ mebisa wasɛm a na wayi ano. Fɛfɛɛfɛ. Yɛnhyɛ aseɛ. Maakye o. Mo ɛte sɛn. Oh, menso me ho ye. Na wokɔ he? Merekɔ adwuma. Yɛbɛhyia. Wayɛ adeɛ. Afei yɛnnane no. Afei wo mom kyia me na magye so. Wobisa masɛm nso a meyi ano. Yɛnhyɛ aseɛ.
Eyo. Na wonso Yɛda Awurade ase. Merekɔ sukuu. Wonso wokɔ he? Yo, ɛneɛ yɛbɛhyia akyire yi. Wayɛ adeɛ. Wabɔ ho mmɔden paa. Enti yɛde dwumadie no bɛsi ha nnɛ. Na yɛatoa so da foforɔ. Meda ase sɛ wohwɛeɛ. Yɛbɛhyia bio.